na me shot suffer radidi anopai me da radia sesa na wandom yan na wagie onam na dom na huma bra ansa da so ma ya sabi me ka bo se fosa the slab was a 22nd of this month. Crusade in a bus or boss, Lencray, Black Park. Mama Day, Nani and I, Mommy and Shia, Yamia Duma, if you are there by Watra, and then a Mamanda. Chrisaya Duma, Yakobosu, a Suba, a Decon Quagium. Napasa, Nipabia, Wire Crowd, Sianko Buasuno, Wawaji, Suadi. So come out of this Roma Anglican Presby Baptist near the show Peter was swam a catch now and yes, Suba Mama Dana Bra Operation was America in the crowd logical Hiroshima and Nagasaki Oko Gogiga Wabo Hiroshima and Nagasaki Ubewana second world war Wabo Ubonsa asema me kan ye no kure Adolf Hitler or bamboo side 2 rivers no ama yare bam. That is why Spanish for woman timi anyusu ensu amasu titimina ntesa ye di nipa nu nsuom Mislamo mama nyina ye nhia ochra Friday baby a obi a oba ye hia ochra anadwoa na ya kasa fasubo no atretre se onya oyire ho ade a memo wasu wonim se obetimi ni na separate atrasia pesika kwa no ho ade a mebo because am na be ka kire ono omode na bra na nyina ye mpega Jesus matu ujumo esande wachim bro tuara mesenu we maba mani ura na ka kire me se sofo wo ya ma menwom na pepe ya ka worshiper, that is the real worship original mebo kwa sempa tibidi wulem tese oba obeka so osuru sane abafom bo sefo me den na me ase na no papa you from me me na sia me rupa ba ko bi na den krama na bra me na ba ko so no stadium na hwede na o insure me say program no baba bi doka sapian so babi osma for paul babi a obi am no na ko program no me say obuase ebe dwendwendwedwe ya me shamu Manso yo nyame adoma nyame adoma na eja sampo kan wo hunu kan ko ade a no jai ka mu apempem o de bi baba ho eye ajaje medase ya da Yesu ase anana na wiai anapa wiai aja sampo driver no e meso kofie wa be ya kofie na fa ne kima no ade o ya ndi o mani hunu ka no kraka original nko no ode na ade ko oni e wotimi de ko timo fa bi mele na fa nko e da Yesu ase ya insha original empire na de da bi mame mo nan say me yasa me hombone odom for ya do ase na ro pay
sɛ ɔde akyɛ menim ne yɛ sɛ ɔnti yɛbɛnya nkwagyeɛ wasɛm nti yɛbɛnya mfɛdeɛ ɔtumi nti ɔbɔnefoɔ ntimi nkɔnka yɛ ɛfiri sɛ ɔhyehyɛ a wodwiri ɔpenane a woma ne mam ɔtu amena a na wode asi akɔnkɔn na wowa asi amena nom nti yɛ ne ɔbɔnefoɔ nim sɛ ɛyɛ wo na wo wɔyɛ ne yɛsi mu nti paul ka asɛm bi ɔso ɔko yɛ da nso yɛngu ɛfiri sɛ wo ne yɛwuo na wo nti yɛte ase mempa yɛbɔde sɛ woabɛkyerɛkyerɛ yɛn woabɛbie yɛni woabɛdom yɛn ma na sɛm abai ɛmmra wo tumi ne akokoduro so yɛne atiefoɔ akoma na bia wɔn aso na wɔnte ne wɔnsua na wɔmfa asɛm mmɔbra mebɔ mpa mesrɛ wo nipa bi a wɔyɛ kra de wɔpɛ nkwagyeɛ deɛ ɛmfa nkwagyeɛ hinta no awurade yɛda wase akenkafoɔ hyɛ wo nsa me a wɔfa me mu akasa nso hyɛ wo nsa hyira yɛn na yɛ nkɛse wo wasɛm mu wɔ yesu din mu amen yɛda yesu ase ɛnɛ na anuonyam ka ɔsorosoro nyankopɔn sɛ wɔnam n'adom ne tumi ne n'ahoɔden so ame yɛnya wo foforɔ sɛ yesu kristo tumi ne n'ahoɔden ka ho a na ɛtwa sɛ yɛne a yɛagye yesu adi no yɛbɔ se aberanteɛ wonya nsakraeɛ a you're wasting your time na ano na meka asɛm bi asoro school nimdeɛ ɛna soro nyame mu deɛ wobɛtumi akɔ school akɔ university ama wakɔnya wiase nimdeɛ bɛ wobɛ kristoso mu a awurade bɛka kyerɛ sɛ wama wiase nyansa dane nkwase asɛm amen wobɛ kristo mu a paul na kae o ɔsɛ nyame nane wiase nyansa ne nkwase asɛm 1 Corinthians 1:18, 19, 20 wɔkaa saa na kyerɛ na adeɛ baako pɛ ana menim sɛ ma nipa bi a wɔpɛ nkwagyeɛ ne mpa no ho akyi yesu ka asɛm bi ɔse deɛ ɔde ne nsa so funtudadeɛ m na ɔda n'ani hwɛ n'akyiri no mfata nyame ahennie amen deɛ ɔde ne nsa so funtudadeɛ m pɔnkɔ wɔn sɛ yɛwɔ mpɔnkɔ mmienu anaasɛ anantwi akɛseɛ mmienu ne yɛde dua to wɔn kɔn ne yɛde kɔtɔkorɛ mu oduo na so anaasɛ machine asatoɔ amoa ne kɔ no na asase no efuntum nti efrɛ no funtudadeɛ amen ana yesu se onipa bi a wɔde ne nsa som na wɔhwɛ n'akyi no kyerɛ sɛ funtudadeɛ no bɛtwitwa wo wɔde aseɛ abamu adi dɛm ana obia di dɛm a ɔne hene wɔhene bia ne wɔ ne nansoa baakora teɛ sɛ wɔde aseɛ nti sɛ wobɛka ahene safo kuo no ho a wode wo nsa so funtudadeɛ ma ahwuanim anyɛ saa no sɛ ɔboa adwempɔ sɛ ɔbɛhwe akyi a ɛbɛtwitwa wo ɛtwitwa wo so a wadi dɛm heaven nso a yɛakɔ no yɛka dɛm di a ɛyɛ bɔne gyeme sɛ ame yɛka dɛm di a ɛsen abɔfra biara no sɛ yɛwo no foforɔ a yɛde awo foforɔ asu ɛne the body of a new creature no ɛno ne yɛde kɔ heaven nti nipa bi a yɛwo no foforɔ no kutwa ni ne hɔ sɛ wɔnyini na sika twa no a wɔse kutwa ba me ho wade aseɛ sɛ sɛ kura ghanafoɔ ne aborɔfoɔ tra se ayɛ yɛ nnuro ɛyɛde pipa kutwa nti bible sɛ na ɔde ne nsa so funtudadeɛ m na ɔda n'ani hwɛ n'akyiri no mfata kristo ahennie anokora ɛtɔɔbere bi na nyame kɔsɛe sodom and gomoria ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ lot sɛ monwane nkɔ bepɔ so ma ɔbia na n'ani nhwɛ n'akyi asɛm a ɔbɔfoɔ no kae no no ma ɔbia na n'ani nhwɛ n'akyi na so ɔda wɔde wɔ akyi a wobɛyɛ nkyiri sie lot te aseɛ ne ma no bianu no te aseɛ but lot yere no ante aseɛ ne nyinaa ne sɛ wɔn mu abɔfoɔ no sɛ nsɛm a wɔn ka no it's from God wɔn wu abɔfoɔ no sɛ human being nti kɔn mu a wɔhwɛ n'akyi no adeɛ baako a menim ne sɛ ɛnyɛ so wɔhwɛ akyire kaka o wɔkae agyapadeɛ a wɔapɛ gu hɔ sika a wɔgya hɔ wɔgya ne ntoma wɔgye n'agyapadeɛ n'agudeɛ nneɛma a wɔde hyehyɛ ne ho a ɛbi a wosɛ wɔyɛ ababaawa wɔgya ne nyinaa hɔ ɛgya dɛm nti wɔkɔ nyina wɔ sɛ nti anokorɛ sɛ
nkofi nya sa no mabasa pese sesa me ne o makomo o mo yere no me me twamani ahomachi nya no kra masa akofa me ne o ma jewe so amen odana ni o ane jani dem atonso na odani nchiri se de nyame asam sie enti adia ba kopa na menim so ya jidi ni o na utiam ya be very careful Roman okwa no wiase yes so when you jani akonomu proya hweye na okwa nsa no wiase etobiri bia na me wira ho because obi timi kasa masakra maji yesu adi me brada da majai but wo de abaye na brada da na ono aka se wajai no na o ya broso osakom o dosiko o ya broso enti na no pai mi bi shaw e free bra wo ni Jesus na nte ya no won sa hwa wachi wo ko no wi ase nioma enti Thessalonica aka sembi wo se no wi ase what is nya no kra na mepe wo se awari sai for James 4 wo se woni bi se wi ase adam fofa ani otani a atani nyame se obiara opeso fa wi ase adam fo no obedire o se nyankopɔ de abai atamfo bibu show ababa wa adam na so asakra na still wi ase su ada so omu hwese de wo si dresse nye what do you want to say so upia bontia what dress to be count to say you are a Christian Debbie me person me busu asemo amira na wo wiase no said you would dress you say na would dress here sign and then about the dance say wasesa amen akoma mu dia na wo kanu dia ayawurade nanim na honam fam so a ndi nipa di nani hu ana wo say anipa nso ye tamufuo no kwasem Matthew chapter 3 John the Baptist ye nipa obuatan amen John the Baptist ye nipa obuatan ejena na pai mi bi shaw say Yesu Kristo pia na pai a eda na abaye na so obusa wasem a eda na abaka wa ni ana pai the person ye din komo a very short amen now me person asema me ka Jesus say onam Paul so na kai so sa Apollo wo say so wonya no kura no nim dia na obo apa so wonya no kura no mo yo sa quotation mama so wonya no kura no nim dia Hebrews 10:26 Hebrews chapter 10 verse 26 o waya ya de yehu wo say o waya ayadia ehu so fam da bi ho wa why na wa why free down ho be che fam ti be bo fam ti abojumbe wa 300 jeme so amen so fam dia kasia bi ho na wa why ehu papa why yes so fam ku ban kom na bibia wow ehu anasa wa wuri se pamira bi ada soro no ofiri ba ana wa why na wo ba wa bubu wonim se wo besre dua so anasa obehwe bo so anasa obesamenam anasa obesankasem anasa utiri baba bo so you don't know and what is say Hebrews to say na why aya dia ehu say wo from Kristo ho Kristo ni diatena atwedira ya fani soko heaven say wo from ho wan hweye na ma bone wow afri Kristo ho a ebehu jeme so amen enti o say o waya ya dia ehu na se nyenya no kuro no se nyenya no kuro no mu nim dia na echiri no kuro no yenya mu nim dia jeme so amen me jira hoyi tronsam ya kura mi sabi mpredua se urade adom wa ma me hu nim dia no kura wa de Christ manya ne mu nim dia na se to so kai echiri no ye boa pa koyo me boa pa aye bone a na bone wa fode bele ni ho bio bone ho fode bia nya fa na Yesu be wi amame na fai ana Jesus yu be wu yes samedi anya nkuku
ɛne wɔde sɛn amuranoma enwantiri mogya ɛde bɔ fɔdeɛ sɛ dan ɛntimi hohoro bɔne no ɛfiri sɛ Yesu Kristo mogya akora no mede nkekaya keka mu di a bibia ne wɔ bɛtumi asa agye me nkwa bio agya toa so kan ɔsɛ na sɛ yɛnyanya no kronum deɛ ne akyire yɛboa pa kwayɛ bɔne yɛboa pa wonim sɛ ɔbɔne bi wɔ hɔ a yɛboa pa yɔ w'ani da ho gyeme so amen sɛ wofa obi yere enti wonim sɛ ɔyɛ obi yere sɛ wotwe mpena enti wɔne bɛtumi aka kyerɛ m sɛ menim sɛ mpena a metwe ne nyɛ firi berɛ a wobaawi asɛ wonte wote Methodist wote Assemblies wote Pentecost wobɛtumi aka kyerɛ m sɛ bɔsen enti wonim sɛ nyɛ gyeme so amen wɔse sɛ nyanya nokora nimdeɛ na akyerɛ no yɛboa pa kɔyɛ bɔne a bɔne ho afɔdeɛ bi ni hɔ bio bɔne ho afɔdeɛ ni hɔ na mmom deɛ aka ne atemu akwanhwɛ yɛ hu bi deɛ aka no ayɛ tamu akwanhwɛ a ɛhu ne ogya ɛrebɛhye atamfo ɛne ogya a ɛbɛhye atamfo sɛ obi pu Mose mmara a sɛ obi bɔ mmɔden ancient time Israel time sɛ obi pu Moses ne mmara a ɔkwati mmɔborɔhunu gyina adansefoɔ baanu saa nipa no yɛkwati mmɔborɔhunu agyina adansefoɔ baanu ne baasa num asɛm so ama no wu ɛku no nti akatua nyɛ koraa bɛn ɔbusa sɛ yɛba Kristo Yesu nso mu a Mose mu deɛ de adansefoɔ baanu anaa baasa ɛdi tia wa gyeme so amen yɛgyina wɔn anum asɛm so si waboɔ kum ɛne ɔbusa sɛ Yesu Kristo mu nso akatua nyɛ koraa bɛn ɛna yɛsusu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde bɛtua deɛ wɔtiatia Nyankopɔn ba no soɔ yɛde bɛtua deɛ sɛ sɛ wɔtiatia Nyankopɔn ba no anum asɛm so ne wɔbu apam mogya wɔde na wɔbu apam mogya a wɔde ayɛ bɛn wɔde ate nipa ho ahuhudeɛ na wasopa adom ho wasopa adom honhom no ne anim deɛ ɔkaa sɛ wɔse yɛnim deɛ ɔkaa sɛ me na awerɛtɔ wɔ me na awerɛtɔ ɛwɔ me me na metua ka me na metua ka na bio Awurade bɛbu ne man ate ɔbɛbu ne man Israel atɛn Onyankopɔn te ase ne nsɛm hwie yi ho onyame a wɔte aseɛ no sɛ ɔhwe n'abufuo mu a ɛhu mepɛ sɛ wɔawotie me tie no yie amen yɛwɔ boa papa bɔne anida ho bɔne bɔne a woyɛ wɔ ne tua amen sɛ mekɔsɛ awua megyina hɔ yi na mekɔtwe mpena na makɔka sɛ yɛ bonsam gyeme so amen ɛnyɛ bonsam o ɛyɛ mmea makɔma na agyegye me bia James chapter 1 verse fafiri 10 14 15 sɛ wɔsi obi hwɛ a 13 wɔsi sɛ sɛ wɔsi obi hwɛ a sɛ wɔsi obi hwɛ a ɔne nka sɛ mmea wɔ no nka sɛ onyame na asɔm ahwɛ ɛfiri sɛ bɔne bi nso Onyankopɔn hwɛ bɔne nyame mfa bɔne nso nipa nhwɛ na ɔno nso nso ana nyame nso bɔne nso ne nhwɛ na sɛ wɔsi obi ala hwɛ a sɛ obi bɔne bi so hwɛ a na yɛ ɔno ara akɔnɔ ɛyɛ wankasa nkasa akɔnɔ ana agyegye na ada meyɛ sɔfo mabɔ dwaman ne kɔ sɛ mekasa bonsam gyeme so amen mansakyerɛ yie last na na timi wɔ wiase no ɛntui gyeme so amen ɛntui mede batakari ahyɛ dufa so wode aseɛ ɛna mede coat ahyɛ bosom so amen mete asɔre dam meyɛ sɔfo mekɔ ado obi yere aberekoro a megyina hɔ a mebɔ deliverance meyɛ nkasa no mendeliver me ho wode aseɛ enti bible no sesɛ sɛ ɔsi obi hwɛ a sɛ ɔsɔ bi hɔ a ɛmane nkasa Onyankopɔn na ɛmia wa no nkasa wei nyame na asɔm a sɛ bɔne nso Onyankopɔn ɛfiri sɛ nyame no bɔne nsɔ ne nhwɛ ɔno nso nso obiara nhwɛ ɛna ɔno nso nya n'adwene nso ɔde bɔne bɛsɔ obiara sɛ ɔsi obiara hwɛ a sɛ ɔsɔ bi hwɛ a na ɔno na na yɛ nipa no akɔno na agyegye no adaadaa no na aso ahwɛ na akɔno nyinsɛn a akɔno no anyinsa wa ɛbɛwo bɔne na bɔne wia nyina ɛbɛwu owuo the wages of sin is death wonim sɛ the whole India na ɛnkane no wɔmo dressings egu fam now there is no raping in India now Indian ladies are practicing American life and a British life
here enti na no CNN one say 1 week amma ya repo in India 700 1 week ọmọ ma ho ofe what is here show mo send no say me share Ghanaians or Christians you live to some Americans when you go to America jeme so amen so for mama na le ntosi gu ho ye ko no so for mama what nasia just what the hanky gu ni nanim am ya kan for the body amen so for mama wa se feet so bi ehun so no fe a chechire no so hips no de chere what is here empena adwaman bia atue firi wiase na besia so dan finfini ni petidi ana prugo damo na ni petidi na ntia so sa ye hwie jama so amen and the young guy ada no so skinny na ne ba man fia nanim ada was skinny skin tight pa na ne ba man fia nanim eda amen wo hwe ne mpaboa no a wani wa ma bo wiase nyum difference ni Santiago eda amen wo catch us we Christian ya ya address eda no o wi na fe tro sam so aka se amai shatade ya dia ban se na me kasam bi so omukosim hwe a ama ne to no mechanic kane ya pam street ehojo no aside into mesne fraso free waste the bafom nyina ne kase jeme so amen won se street ama ye hun se oba ne pants biamu da dabi esi o side into ma dia ban fraso but look at now de ntema no de be duku won ra so da mo a won say yes anya sure na aba yo o ba sha mi oma ko beach pa swimming pool chain no de ntoma na wo so de frash no obu kam tre no de aguna bati o de aguna bati na nisiti na no nufi wa jake no wa sra ho no de cross wa tumfimfi yesu huna man o paso kire eni pasese yesu kura ba o de ne ba shana koma ho that is Ghanaian ladies what is here yes yet in show them all so wura manu a asai Assemblies of God asai buso Methodist the same abroso Pentecost the same adintisi so can say obi gire ti o say I didn't preach sa ya ka dia ya kan no kura ane dia Christ no kura ane dia no kura no nkonkron no kura ne Christ no jeme so amen yesu an kan je say mon koka asem ne biara bebe ababa wa me bishaw enti one kasa woju hudi say Holy Spirit etumu na ho konkro na tie wo say dress sa onino me say omuti be pama atade no street no na ne to no wa ya na sa boto na wa sha na ne to no be wura akowura honko em enti ogina ho aso otena se chino na hifse hono disappointed na yafuno ayo dendai ti asemni e ma no obi so ho eto no oni bi won kura na ntro nkura sere na no so akopam bi na wode nyanganam o hwe ne na asa gu fra da buro wa sa homa no wani nyinti mata ale ho kura da ti asemni me pesa ane obadwu tie me Christianity a nation ya watade a yese okay Christianity is a nation want me manu ma ya de opel and the Paul say so obi wa Christo mu a body foforo 2 Corinthians 5:17 obi wa Christo mu a obaye body foforo ani o madada nyina da so ho etwem ni ho etwem o se ni o madada no ada so ho etwem no kosem ni nka o sakra wo o se won tade nyina wodi gu ho oba ma na bo research sa na wa tade a wo sha pray to God and ask him direction dia yen na ko won kire wo say use this don't use this
so I selection what you say dia nya ne mfa nkyehye no amen amen na mo bia wo se ampa wo sisi kwaso na de sister Grace pan na ta de si fomo we de me ye hunu bibidi na ya nya adwere bi se obu wa na ta de si fom so ni suban ye eye nokore suban e won ni yemu jama so amen so wonu ya kete ya me gina wo me hunu what do you say but atade de eni ni yem eye opening kan wa kan obi de jama so amen me kama wati se atamu odan abro awurade bala ni padodo a wonu won ba adwama wo honam kwaso fi se yesu si so obi wura baba na ne ko donu a abomination ene wonye Kristo ni abayo ade ensese woyo what it was am nase osimu senso aka se mamu mo adwama na me de me se mo se so obi hwe oba na ne ko donu ofano wona kuma wonye Kristo ni owi anu asaba ka kire se sintedua nti wiasiniye sintedua ne baba de nanso de nam ne so a sintedua ne baba no onue ayama ne se ye de yo yambuo se ne kon ne to no twere pobunu mu senso obetena se no wadidi ne ma Kristo fus amen etu de wa trase se a day dressing na wo de buy outside no wani atata na wo hye ye no pasai ni pasai ana ahwew ahwiase bebre jeme so amen ento se bone fata enyeye efrisa wo sere no wo da so tim be sa ayo wa ya se dina binimu jale amen mo akwa se wo sibinim na wo dware kan da so wo ho ala me tofu wati ababa wa abrantie na de amano amam pese obeto manim suba o mafa no amampe ento step se wo kasama tia oba pa wa show dem won show wutine ni die so men so men fa ho men fa wo de men ka sabra so wo kam wate jama so amen me person ya what is eye witness sanya me shuma ni pa bibia Ezekiel chapter 2 na ka kire me so ni pa ba o ka kire Ezekiel so ni pa ba so original na asna me non kasa o kasa tira no no o bi ba ni na ma me so gina me na so amani so gina ne na so tie de on me kasa ya na o tie de on ne kasa no ka kire me so ni o ka kire so ni pa ba so me Israel manche me shuma Israel manche amana me atuatefo a wate meni matu nyamenim se o ma ne ya tuatefo wonim se o ma tiatua woni wona agyanom na afo mi wo papa nom ana start huru nyame bo emma no ye niade wo se emma na atia asase no so no wo mo ye niadefo prim wona akoma wo ma prim wo ma akoma na me soma won nche anso me soma won na wa ka kire won se wo ko ka kire won se awurade yankopon se se de awurade sie verse 5 na se wotio wo se wo ko ka no shano nso se wotio wantio se bushia so wi fu wo mo ya bushia so wi fu anya denala wo be unu so awurade ya wo se enama so dene wa ya we what you say awurade suma Noah no wa ya we senya de nipa betie Noah onim nipa abasakra jama so amen Noah time no anka de na anka wo ha Noah kanu ne se o fa nipa nwotwe no no aka se na nipa baka se ya ntehwe ya se wa ya we enti Jesus nso no waka sembi wase samuka kasempa na do waso obetie ontie ni nyame na bo nipa nipa ba na nyame bo na wa amana so bia wa so enso wase wako kasem na do waso a obetie no nya dan ontie bini aso ajana wakenkan o se verse 7 na so wotio wantio kamen sam kire wo kamen sam no kire wo wa ya so wiefo minim ni yese wa ya so wiefo na anya danara se atamu dan obewu se odifu bi ba wo mu amen and famen toto sofo good yes I be mistake jeme so amen ana me sofo se forget about your pastor no na ebu attention there are so many pastors in Ghana here I want to call him bia bubu awura binom be kana kura trawo o de womanim
And about it is Assemblies of God. Winning woman, winning shuffle. One course to clear winning shuffle. Method is the same. Pentecost. And I will now be in a shuffle, but me have a dish shuffle. Won't me shuffle. And to Amaria University and a did shuffle. Or Pentecost Method is Presby. And to mechanic jam. Me catch now. What do we are seeing there? And I never take down. And to obey study Bible here. Amen. Now I'm on fire. I'm on concrete money direction. I'm famine to two software. James so amen. Amen. I'm famine to two. Me menya shuffle. Media. Me ya sumafo ya de buy ya de dawuro na akura me. Me kasa dia baya. Wo ba tia asem ni bi. Enti so tena wa koma pa wo pa no asakra. On pense what na ubini. James so amen. Ababa wa wuche mi busaw. Adia ba de na akam. Enti a wa yusu. Nipatuntum ba. Adanti ni wa yusu. Nipatuntum. Amen. Enu na wo de tuwa wo yusu no. Asia ne sai. James so amen. Enu na wo watama wo de si utiri so no. Asia ne sai. What's the sense in it? Oh, Anna. Oba so tire nyame say. When you're correct. No. You are trying to insulting God. No. 10 years pa. Tell somebody. Oba so tire nyame say. Kwa fa so bo na nya. And this what can Genesis say. Dem yo nyina me hu say ya na ya papa wo boa. Wo de wonyi ntum. Wo na wo tire no. Ne nyina ne say obo tuntum wo abo Britain ni kokko. Why mistake? Why white? Nti won so person ya white. No problem. You are trying to change your color. And I know people say so for permit so. And I'm say permit is using. Permit it is using. So me natural hair no. Me satira no a me use. No. Me pese obi a wo tie me tie me yie. Ah, wo say da bia meka. Me say ansama Ghana fo ba ji atom no. Na ma wie ma dwuma ko. Bebre so sofu ekujano oprichano odidi atem oninim dia. It is true. We are saying and safu about degree no. Asma me ka ban kwasi asma ma wo. And the Paul said, asani anu asampa no. Ankoje anu asampa no. Ayan kwasi asma ni pa wayera. Na Yankopon tubi. Ana ye nyame tumi. Ama ye ne origi yankwa no. Onye won kwa. Me pesana no pena no pai. Wo ya badwuma wutie. Jemeso amen. Why not the first time? Britain American ni Germany, Holland ni, Scotland ni, India ni, abana dwem pose ni trinwi no opagana natural. Wamu dia no ya natural but was sanity trinwi no abapagana bi. Why not the first time a Britain ni white lady or white man akoto kota adiasra adaya me change me color na ma be black opono ani de sue nyansa. Amen. Jemeso amen. Ama brofu and dictate ma. Yes. Sit down and think twice. Me catch you oba bia wo tia sorim a wo se twesa me catch you say wan hwe won kwaje babon so wan hwe ni ye an kwaje babon aba ya wo say obi a yintu su ye bi ani bone. Amen. Deuteronomy 22:5. Oba she very hard here. Exodus, what is Exodus 23? Exodus chapter 23, verse 2. Was any padudosi and I need the boyemi. And Deuteronomy 22:5. Oba she very mad. Was so your bar and resist a barman. And a barman sumfra. Now one way in your yard. What Timothy on Shua? First Timothy chapter 2, verse 9. Was I sorry them? Sarah Shina Ma, what yes, Satadia said, Fania, we are dear. Any are Jumutia, Jumusu be all more damn. Yama Faria, and more Brabum. Bible, when you see a Troya, printing press, tell somebody. The person, what was it? I don't know about Timothy, I was when you at the theatre. Why you this one?
What's what done it toy? Or the name for why I say what you Jemeso amen. Amen. Dear bad the pan about him when near Chiatete. What was so? No one near Chin so tray. In many other times, a baby. What the whiteness? Bruniba. Until Jimmy on. When you answer. Unimansa papa. Jemeso amen. Amen. A dear bad in about him. I will change your color. Trust her with a mumwa. Sadia your boy on the sun what here? Zebra. When the first time a zebra a changing the color. Sebo changing the hunsun so ya. And so nipa be beneath say yamla nyade. And then you need black no. It me could tell Robert Cheso. Me I trust so I love you. Sir? Yes. Nani Niko Siano. I said baby alliance no one make trying to talk until lance the truth and unquem. Sir. The button so baby one year to kiss me. Wonderful. Baby one year to I love you. Great. Baby so I die for you. Serious. That's Ghana. Nani black no butu so sa. Obi so timi koda ya na de aduro bi aso nani no. Na nani black na kabuma ye fiat so krade. Wonderful. Ada pede. Me pese and now trasia. Merci. Ya ka prouder enipa ya proud. Blacks me wa Ghana. We Ghanaians we are proud. So call themselves a Christians they are proud. We share direct. Now share the name. She presiding at the Abrabo. Assemblies of God me be sure. And the Abrabo who boy who say yes to piena obey to be Yakobi. Amen. Amen. And now I pray on. Me are serious. I'm serious about the work. Say yes ahoma biaba. Ye di botre. Na no kro di ehu chain. Machine. Ania bodamfo atawo. What I was one shop you to. That's very different. Me say enkura batimi asem. Na no share sister bi. Atete semensa. Kakreka pawo. No sister ntidi wa you say safo e de anyanwi o. Dem say anyanwi we aburumi. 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 So do mo fa no mo so do afa o ma. Abantia wo tia me ni busaw. Ade aba de pa na how. Awo trasa e da wona nkokom. Ya wo bossa short e da bonten. Tato na wo dia tototo ho no. Wo de kwai. Ebu. What am say no me maken. Aye. God cares came and to the tattoos ato no ho. Aya senso de. And to ba so atre nyame se wadom no me na wo so. Anano pai me de manusi abrani ko mama futu sam nya ofe onyansani tie me no odi nim no so so do nsa koto emperimfo se wodo nsa koto moti aduane mu a umpeu na umpa ngodo nsa tu jema so amen wodo nsa koto abre waduane mu ade umpeu ubedi enano pai me ya me kasa kira mo mo se mo ya kristofo sisi insorema Ramford Obama Action Chapel Don't come ma you can say Word miracle no Word miracle Minim sofunidi Adiasarema Ana Mensa Otabama Pastor Chris ma Kaisembazi Me pese ene Mon trust no mu sese mo mu yesu nko mon kan tren Yes say yesu kro na yesu no dia ana mo hwama appearance ye subanfi anta the fool ayese singers no mo tudom that dress you mo de ba tv so no abaya mo nsesa enye what you man just have in get abuama you can go to Germany you can go to Italy you can go to Belgium but what about the heaven Bible says without holiness no man can see the Lord. Mama can just say unim dia me katro and every musician, every preacher, every Christian, you are a banner. You are a poster. You are a graphic. Obi show no can count no who Christ. Jemeso amen. 1 Corinthians 4, 2 Corinthians 3. Unya daji akan me kama mate
sɛ moma kristo tiri mu asɛm ankyerɛ mu deɛ mu bi wɔn a wɔn nyame ti biam nanso wɔn mu ne mfasoɔ sɛ wɔne nyame hyɛ sɛ yɛwo na afiri soro baeɛ anka hanta nti ka yɛbɛhu sɛ mesaia ne nie ka mekyerɛ wɔ ɛna wɔpai mede ma no si nyansa kyerɛ mu mmara no so ɔmoɔtene ne wɔdwaberem ababaawa ɛnkyɛ na yesu aba sakra wadwen pa wo ho akyi hwehwɛ nokorɔ dɔ no mu sɔ ɛne kristo mfa nyɔnko bɔ bra sɛdeɛ fata nipa kronkron hwɛ yie na dana amato mpɔfiri mu nsa fidie awurade nhyira na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ yesu din mu amen